which is Bank of Ghana. Na ɛno ɔkɔ pie mu no, in fact, it was historic. Nsɛm a ɔde tutu dwa na ɛsɛ tie sɛhwɛ. Anɔpɛ mɛmo atie bi in case sɛ wɔanya mmerɛ ɛntie bi anhwɛ bi a. Ɛno na me ne odi nkɔmmɔ sɛ mehwɛ the fuel margins, fuel the way esi drop a, imperative sɛ hyɛntiaboɔ etimi ba fam. Na mɛka kyerɛ sɛ wohwɛ the time a fuel ɛtumi abeba fam ne baabi a yɛduru, mɛka even go Ghana Oil foɔ deɛ, ɛkyerɛw sɛ ɔmo te so drastically, ɔmo te so paa. Ɔsɛ mmerɛ bi abɛyɛ ne ate so mpɛ so a mpɛ so a mpɛ so a, currently yɛate so over 1.4 cedis, 1 cedi 40 pesewas no. Nso ɛhɔ na Star Oil foɔ te so, Total te so, but deɛ ɛhwɛ anim sɛ ɛgya yɛnya a yɛ benefit from ɛyɛ hyɛntia private cars deɛ, ohu the impact of air reduction. But sɛ ɔforo taxi, woforo trɔtrɔ, ɔforo abobo yɛ a, nhu reduction na aba no, ɛnan sɛ driverfoɔ nya nte ka sika so. Na ebusa ahụ sɛ na ɔte so ebɛyɛ yɛ anaa? Ɛnam sɛ woduru areas ne bi a ɛyɛ passengerfoɔ, apassengerfoɔ bebree ɛhyɛ aseɛ sɛ wɔn nwinwi sɛ ɛdɛ ase atefoɔ asuo na yɛatefoɔ asuo yi ɛde ada akɔ ama yɛ, yɛnhunu hwee. Yɛatefoɔ asuo, the impact, the ripple effect, we are not enjoying it. Na driverfoɔ no nso akasa. Ghana Private Road Transport Union, GPRTU, concerned drivers akasa. Anɔpɛ yi yɛbɛhwɛ sɛ yɛnya wɔn a yɛde wɔn bɛdi nkɔmmɔ. Ɔnso deɛ nti a yɛate ka yɛate fuel so bebree na afei wɔn hu ne sɛ ba yɛnte ka sika so, na mmom yɛte yɛto fuel mu kakraa bi ana. Me nuam driverfoɔ, ɛnya asɛm ketewa o, na deɛ wɔbɛde abere paa deɛ wɔn a bɛforo aba wo nkyɛn wɔ soro hɔ sɛ ɛwɔ sɛ yɛto yɛte fuel so deɛ bebree, wɔn a bɛforo aba hɔ deɛ bebree ayi na yɛato ɛna yɛato fuel mu na monka bi ma yɛn na deɛ deɛ so yɛte so deɛ a, you don't see them o. Sɛ yɛte so paa sɛ wobɛhu wɔ mu a, ne ɔboa koraa, na mmom yɛto mu a, wobɛhu sɛ wɔn ahyɛ aseɛ ɛɛba na wɔbɛka kyerɛ sɛ a ade yɛato mu nso so ɛnso so ayi monka bi ma yɛn. Na GPRT foɔ nso wɔn yɛ nhwɛ han na wɔn ma yɛnhu deɛ ɛkɔ adeɛ no. Ɔho afidie kye aboa ne sonko o, ade gyae no nso ade sonko. Alright, anɔpɛ we listen to their concern. Ɛwɔ hɔ ɛdora so, His Excellency John Dramani Mahama ne one year anniversary no odiiɛ. Na in fact, President kasai. Nsɛm a ɔde tutu dwa no ebi ɛyɛ sɛ na sister who is a vice president, Professor Jane Naana Opoku Agyeman, ɔso ɔhwɛ deɛ maame ahofama ne deɛ ɔyɛ a, in fact, Ghana abakɔsɛm nyinaa, ɔbaa wɔatumi arise aduru ɛyɛ the vice president position te ɛyɛ na ahohoahoa yɛ ne dɛ paa. Na ɔsan ka sɛ ɔn sɛ ɔman yi mu wohwɛ baabi a wɔn bɛfa aban yi afiri yɛ a, amammuo yi firi yɛ a, in fact, dɛ ɛyɛ mmerɛ sɛ wɔn take tough decisions, because wɔn take tough decisions a, wɔntumi mmu man no. Nti wɔn baa no sɛ 2025 ne deɛ na ɛyɛ mmerɛ mu ɔden paa ho yɛn berɛ. Nti decision bi a wɔn bɛ take biara na ɛwɔ sɛ ɛyɛ tough. Nti all the decision a wɔn take yɛ no yɛ decision a ɛdene, nanso ne din mu no ne nyinaa na ɛyɛ ne yie yɔ sɛ ɔman a bɛtumi afa ne ntoma pa ɛfira ɛfɛ sɛ yɛ yɛde yawa na yɛde asoa wo aa. Na ɔpɛ ba me nkɔ ahoma so na me ne yɛwura Abbas Moro ɛni nkɔmmɔ. Ɔno ana ɛkasa mafoɔ ɛde ma GPRTU. Yɛwura Abbas, anɔpɛ ho te me nka a maakyɛn. Mpakyɛ, mete wo ka, megye wo so. Ne mpɔm te sɛn? Yɛdɔ Nyame ase. Afihyia pa. Yɛawura afe foforɔ yi mu. Na wei deɛ, Abbas, wei deɛ sɛ yɛtɛntae te sɛ o ɔba GPR te sɛ fuel bo aba fam ne sɛ nti yɛte hyɛntiaboɔ so a ɛyɛ ye tɔɔ bi nso a ɛhu sɛ fuel kɔ so a mo sɛ o yɛbɛtoto hyɛntiaboɔ mu. Sɛ wohwɛ all the indications a OMCs ahodoɔ Atete wɔn fuel so, ɛna ɔbɛkɔ ne ate so, Go ate so, Total ate so, Star Oil, kyerɛ sɛ OMCs no bebree. Yɛn a yɛforo kaa deɛ, yɛde da so ara yɛhwɛ mu ara sɛ GPRT foɔ ɛba abɛte kaa sika so. Yɛahwɛ ara GPRT foɔ nkaa hwee. Mister Abbas, ɛdeɛn na ayɛ den ama mo sɛ mobɛte hyɛntiaboɔ so? Yɛkyea Kumasifoɔ nyinaa ne m'abusuafoɔ a ɛwɔ Suame nso mekyea wɔn nyinaa. Deɛ ɛwɔ mu no sɛ ɛnyɛ automatic mmerɛ biara sɛ yɛto fangoo mu a, yɛto lɔre fare mu. Saa ara na ɛnyɛ automatic sɛ yɛayi fangoo so a, ɛte sɛ yɛayi lɔre fare so. Na mekae paa sɛ there was a time koraa yɛfrɛ economic hardship na yɛgyina so koraa de tuu lɔre fare so. Lɔre asɛm no, ɛyɛ nneɛma bebree na yɛde yɛ hyɛn adwuma no. Obi nni hɔ a ɔbɛfa sika bebree atɔ kaa sɛ mede bɛrane transport na merane at a loss. Obiara nni hɔ saa. Ɛyɛ adwuma na yɛreyɛ. Recently, seesei ara lorry fare yɛregye yi, ɛyɛ part of reduction a ɛbaa wɔ fangoo so about 18% ɛna ɛgyina so. Yɛsɛ obiara reset Ghana, yɛn nso yɛbɛ reset Ghana in a different style ɛna yɛyi lorry fare so by 15%. Now, by then no, yɛne spare parts foɔ no akasa. Ɔmo sɛ yɛma ɔmo mmerɛ kakra na ɔmo nso ɔmo nneɛma a ɔmo nso bɛhwɛ spare parts asɛm ama yɛ. Nti we factor in all those things sɛ ɛmbɛyɛ fɛ yɛbɛyi lorry fare so maybe by 10% na spare parts foɔ no nso ampa ɔmo nso ɔmo atumi ayɛ deɛ ɔmo ka kyerɛ yɛn no, then within one week, 2 weeks, yɛasan aba sɛ yɛsan yi lorry fare so bio. Nti we factor in all those things ɛna yɛ yɛ yɛma as that 15% no. Ebi nneɛma no mu bi antumi ankɔ sɛ na yɛhyehyɛ no no. Na aban yi baeɛ yi, promises a ɔmo maa sɛ ɔmo bɛhwɛ ama fangoo buo no aba fam ampa, ɔmo ayɛ, ɔmo gu so yɛ. Na adwuma a yɛyɛ no nso, wanhwɛ no yie na other components a ɛka ho no, ɛno nso wanhwɛ yie a, ɛbɛdu mmerɛ bi wopɛ kaa firi Suame akɔ Kejetia sɛ woanante. Wopɛ kaa firi Kurom akɔ Kejetia gye sɛ woan because obiara nni hɔ a ɔde no sika bɛhyɛ kaa adwuma no mu ama ɔrane at a loss. Nti ampa sɛ yɛayi fangoo so bio no, yɛasan yi so, but we are looking at it sɛ yɛnhwɛ sɛ other components a yɛde run transport no te sɛ nneɛma a te sɛ car, te sɛ Sprinter, Toyota Alphard, Toyota Ace, Toyota Fish ne fi Vitz cars ne nneɛma cars a yɛde run transport no, yɛyi spare parts no so. Sɛ spare parts fo sɛ dɛ ɔmo ayi parts bi prices no a, ɔmo nkyerɛ sɛ cars a yɛde run transport yi ebinom na ɔmo ayi so ana, because yɛyɛ feasibility studies kakra no, some of the engine prices no koraa san akɔ soro kyɛn baabi a ɛwɔ hɔ. Nti yɛbɛ bia sɛ ɔmo nya abotɛ ma yɛ sɛ yɛ yɛnya abotɛ, yɛkɔ yɛyɛ yɛn nhyehyɛ na ɛba no sɛ o yɛbɛtumi ayɛ ho biribi a, why not? Yɛbɛyɛ te sɛ na monim sɛ yɛyɛ no. Bɛyɛ sɛ ɛnyɛ saa na passenger sɛ yɛnyi lorry fare sɛ lorry fare. As we speak now, there are some bad notes a ɔmo sɛnɛ te sɛ ɔmo gye no koraa, ɔmo ade ɔmo pɛ sika no bi ato so. Ɛnyɛ no mo na passengers mo bɛma bɛboa na yɛnka ho asɛm na yɛn nuanom a ɔmo yɛ ade a ɛnyɛ no na yɛn correct. Na mo agya no mu obi adwuma no, obiara de n'ani ahyɛ mo saa deɛ a, I don't think sɛ ɛbɛboa yɛ. Nti yɛ pamotɔ munya abotire Na kakra na ma Peter yɛ. Abbas wa wonim sɛ adeɛ deɛ, reduction deɛ, obiara pɛ. Eti sɛ ɔte sɛ ate so a, of course ɔnhwɛ sɛ obi deɛ a ɔyɛ, ɔhwɛ sɛ in general no yɛbɛte so, nyɛ saa? Nti we cannot blame the passengers that much. Ɛno na meka sɛ as we speak now, yɛn nuanom ebinom ɔmo nyɛ deɛ ɛmfata. I was even thinking sɛ passengers no bɛboa yɛ mpanyinfoɔ no na yɛahwɛ afight that tanker bad character sɛ wɔ yɛ nuanom ebinom ntɛm no. As we speak now, ebinom ɔmo during rush hour no, beebi a ɛsɛ ɔmo gye 5 cedi na ɔmo gye aboro saa, beebi a ɛsɛ ɔmo gye kapɛ na ɔmo gye aboro saa. Ɛno na ɛyɛ sese a problem ɛwɔ hɔ a ɛte sɛ yɛn nyinaa yɛhwɛ na yɛnsiesie ɛhɔ no kyɛn yɛayi fango so. Ɛnti mo yi lɔre fare, mo yi lɔre so, ɛnyɛ fango so pɛ sɛ na mo de ka ka kyerɛ wo. Ɛnti gye sɛ mo anya abotɛ kakra ama yɛ. Mmerɛ Abbas ma yɛnte aseɛ, because ɛba se a mo na mo dwuma no, mo na mo te aseɛ. Yɛ deɛ, with matters of rush hour ne deɛ, nim sɛ assemblies no ɛyɛ ɔmo asɛdeɛ a bebree na ɔmo de ɔmo task force de dɛm sɛ ɔmo bɛ curb down saa menace no. But sɛ ɔka sɛ other factors nti yɛte so a, ɛnyɛ yi a, as a layman, me a mete a meforo car, menyɛ transport operator deɛ, minimum ne sɛ some years ago, just recently, yɛte so 15%. Ɛrɛ Abbas mba abɔnten bɛ now so sɛ because of the reduction nti yɛate so 15%. We were all happy for sɛ yɛatete so. Na reduction aba a, ne yɛbɛka sɛ, oh, factors bi wɔ hɔ, ɛno nti ne yɛtete so a ɛnyɛ yie. Temamuni nso menim sɛ, oh, yɛn dollar yi stabilization kakra aba, nti ɛnyɛ dɛn a awɔ sɛ mehu biribi afiri ɛyɛ me kaa sika mu. Masa, yɛkyerɛ sɛ yɛwɔ other components a ne nyinaa ka transport adwuma no ho, na yɛntɔmi mfrɛ ade baako pɛ na other components na prices no rising. Ɛnura Ɛno ebi te sɛ dɛn? Component bi te sɛ dɛn? Ɛnura mekɔyɛ service wɔ me car no use oil a metɔ no, 5 litre no yɛ 600 saa from last year saa. Na we were even thinking sɛ aban na abɔ mmɔden ama dollar no prices no aba fam no, some of these lubricants ne nneɛma nneɛma koraa ɛbɛ take effect ama ɔno mu nso prices no yɛayi so. Ɛnyɛ kaprɛ sɛ yɛyi mfiri so saa saa wɔn. Nti mo de sɛ mo anya abota ama yɛ, ama yɛn nso yɛahwɛ yɛn adwuma no sɛ na ɛte no. Oh yes, baabi ado yi yɛbɛtumi ayɛ sei bɛ sɛ in a rush sɛ yɛho sɛ yɛayi fango so mmienu bi nti mo nso mo yi lɔre fare so a, it doesn't work that way. Sɛ mo anya abotare ama. Nɔkwa sɛ abotare deɛ bɛnya. Na yɛwura Abbas, menim sɛ woyɛ one person mmerɛ biara sɛ you fight for reduction sɛ when appropriate, but mmerɛ biara sɛ moreto mu a anaa mote so a, ɛyɛ ana mo, especially moreto mu a, monhwɛ other components no sɛ yɛto fuel nko ara mu a moto mu, na adɛn ne yɛte fuel nko ara so deɛ a na other components no aba mu? Ɛnyɛ automatic, master, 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 ɔpanyin wei deɛ mepa ɔkyɛ, ɛnyɛ automatic sɛ mmerɛ biara yɛbɛto fango mu na yɛato lɔre fare mu. Ɛnte saa, ɛnyɛ saa. Because Mr Abbas, yɛde yɛnka nokorɛ nkyɛn ho, yɛnte sɛ, oh, spare parts yɛato mu da, road de atom da nti ne ato kaa sika mu. Ɛberɛ bi abɛto kaa sika mu a, deɛ kan sɛ there have been increment in fuel. Masa, woaho adwuma a woyɛ in the media, sɛ wo microphone no nyɛ, ɛsɛ wobɔ mmɔden sɛ wobɛpɛ microphone a woyi so a obiara bɛte deɛ woka no. Bɛ sɛ wo microphone no nyɛ na deɛ woka no speaker no nyinaa yɛtie a, yɛnte deɛ woka no. Obiara mbue wo station no, because yɛbue wo station no a, deɛ woka no yɛnti. Nti adɛn nti na yɛbɛbu saa? Ɛsɛ yɛn nso yɛ cars a yɛde yɛ adwuma no, mmerɛ biara yɛma car no ɔwɔ ahoɔden a ɔbɛtumi akɔ, ɔbɛtumi aba. Tyres a ɛwɔ aseɛ no ɛbɛtumi de wo ayɛ adwuma. Bɛyɛ sɛ wa wode tyres a wokɔ wofiri bɛyɛ so ame wokɔ Kejetia wobɛnyɛ puncture. Wofiri Kejetia wakɔ load woba so ame. Ɛnyɛ long distance po o. Wobɛ wobɛ wobɛnyɛ puncture. Wɔn na ɛbɛkɔ akɔtena wo car no. Nti finally no, you run at a loss. Ɔno na yɛkyerɛ sɛ ampa ampa sɛ aban no baeɛ no, wabɔ mmɔden fango yi so. Yɛn nso yɛayɛ ho adwuma wɔ ho. Yɛyɛ ho adwuma no, yɛde yɛ kuma, yɛ nan, yɛ tiri, yɛ bere biara na epia ama yɛyɛ adwuma no sɛ na yɛyɛ no. But for now no, gye sɛ mo anya abotire kakra ama yɛ. Yɛn nso sɛ yɛwɔ nneɛma de a yɛbɛka sɛ aban hwɛ aha nso ma yɛ anaa aban hwɛ aha ma yɛ a, why not? Na yɛn nyinaa yɛayɛ baako na yɛakɔ yɛn anim. Ɛno na yɛkyerɛ no. Nsese deɛ yɛntom nna, yɛnyi ani na yɛntua deɛ yɛtua naa. Adeɛ ɛha me paa sɛ mo nyinaa momboa na yɛn nuanom mu a ɔmo charge above sɛ na ɛte sɛ ɔmo charge no, yɛn yɛsiesie hɔ no, ɛnyɛ ade papa. Ɛna ɛno nso na ɛyɛ ade a yɛahwɛ no yie a ɛmfa asomdwe mbrɛ yɛ. Ɛnti saa nkurɔfoɔ no, menim sɛ bebree naa ɛne union, but ɔmo a ɔmo wɔ ɔmo ase no deɛ na mo bɛyɛ sɛ yɛhu bi saa? Sɛ ɔman no sɛ mmara wɔ ɔman no mu, mmara wɔ no, nti ɔmo a ɛsɛ ɔmo hwɛ na mmara no nyɛ adwuma wɔ asomdwe mu no, ɔmo nso yɛpa ɔmo kyɛw, ɔmo nyɛ adwuma no sɛ na ɛte sɛ ɔmo nyɛ na nyinaa yɛ ho ntɔyɛ. Abbas, anɔpɛ ma yɛn ase. Yɛn nso yɛda mo ase, ɛkyɛ obiara. Yɛn nso yɛgye wo so. Yɛwura Abbas Moro ana yɛ kasamafoɔ ɛde ba Ghana Private Road Transport Union, GPRTU. Anɔpɛ yi dreams ne nyinaa hyia gu sɛ yɛbɛte kɛsika so deɛ. For now deɛ, na ɛsɛ deɛ GPRTU keka yi deɛ, GPRTU koraa deɛ ɛka sei na concernfoɔ anaa ayi ahɔwe true drivers na ɛsɛ dream ne nyinaa hyia gu. Alright, 93.1 FM na so pa TV, anɔpɛ yɛ gu so a yɛsom wɔ na sports foɔ bɛba, ɛmba ɛmba bɛba abɛgyina agu asa nso na Orlando ɛbɛba. But before that no, the central bank governor akasa na Dr. Asiama se adeɛ baako a wɔsɔ ɔman yɛhwɛ ne yie ne sɛ mmerɛ bi a yɛ confuse yɛ ho sɛ ohun sɛ adeɛ bi ɛ improve a, wadwen yɛ ɔsɛ o adeɛ yi a asɛ nsesan aka aba yi, yɛ dɔla yi, yɛhu sɛ ahoɔden aba mu, yɛ sidi ahoɔden aba mu, yɛtumi maakye dɔla yi kakra kakra. Afei wɔ hɔ a wɔn sɛ yɛate fuel so na wɔ enjoy those benefits. Afei wɔn sɛ inflation ɛkɔ single digit. Afei wɔn sɛ GDP no ɛyɛ, wɔn sɛ wei yɛ yɛn reserves ɛkɔ soro. Adeɛ baako a ɛwɔ so ohun ni sɛ sɛsɛsɛ yɛ ameka sɛ last year compare last year 2025 to 2026 January yɛ ase yɛ na sɛ wohwɛ fuel no paa sɛsɛ yɛ ate so bɛyɛ 3 cedi, 4 cedis o compare la. Awurade, eti doctor se yɛnka nkyerɛ yɛn nyinaa yɛ ho sɛ saa nneɛma a wohu no nyinaa nyɛ adeɛ sɛ ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ afebɔɔ. Eti wɔ hɔ a na ho sɛ ebia biribi asankra wie mu a, ano nyɛ sɛ ebi aban na bɔn anaasɛ central bank no wɔn yɛ ti bɔn kɔsofoɔ, na mmom improvement deɛ etumi ba na ate kɔ kakra na asa aba. Nti ɛnfa nhyɛ yɛ adwene sɛ it's not permanent. No condition is permanent. These things that we are enjoying, nneɛma a yɛn hu no, yɛhwɛ ne yie. Ano na ɔpem so nso ɛde kɔkɔbɔ na afutuo mu ɔmo sɛ central bank no ɔyɛ akoma, ɔyɛ ani, ɔyɛ biribiara o. Nti sika no yɛ yi a na nea wɔn de asɛm ana ɛba. Nti de adeɛ pa a wɔ so wɔn hwɛ sɛ wɔn nfa bank ne nyɛ amanyɔsɛm. Sɛ ɛyɛ blue a, yɛma ehu sɛ ɛyɛ blue. Sɛ ɛyɛ red a, yɛma ehu sɛ ɛyɛ red. Wate aseɛ? Nti sɛ adeɛ yi hu sɛ Orlando ɛyɛ mɛtwɛman, nkɔka sɛ Orlando adidi ame hu sɛ mɛtwɛman naa na ɔyɛ. Nti don't compare oranges to mangoes and saa adeɛ no. Yɛkɔ ba a, yɛbɛbɔ that video no ɛde ama wo. Saa mmere deɛ, sports team no ayɛ ready. Orlando abɛdwa saa nso na ɛmba nso ɛwɔ fie a, this is the best time to be tipped off. Nti yɛsɔre na sports fo atena ase. Yɛwie a, yɛbɛsɛ aba.